Anigyee mo ensam AdomTV Nsoromma season 6 na watwe to so me nsomuni na se wani se okachre gospel dwom se de nkra no fa no de ne ko wieye no na se wa ma judges ne wo ma be hwe ye nyina no just age wo no mo nsam fi so mo to dwom ni yi ankasa ye nkohwe ne ekoso ewo ho se ye nka biem ne sia medidi afia amankwa tamakula se da era mede ma mo team no so meda mo asenti wanti ye nka biem ma de pachen ne ye won kwa ebesehia. Okay. Oh, Baba, oh, Baba, Adupe Baba, Baba, Enyami, oh yeah, Enyami, oh yeah, you are the Lord, you are the Lord, you are the you know that for me. You do that